Hiob ti num. Frɛ! Obi wɔ hɔ a obebua woɔ? Na akronkronfoɔ mu hwan na wode bɛdan no? Na ahisɛm kum agyimifoɔ, na ninkutwe kum atetekwaa. Me deɛ, mahunu ogyimfoɔ a ɔgyee nhini, nanso amonom hɔ ara na medomee ne tenabea. Ne mma ne nkwagyeɛ ntam twe, na wɔpɛkyɛ wɔn. Wɔ kuro pono mu a ɔgyefo nni hɔ. Wɔn a wɔdi kɔm bedi ne nnɔbae, na nsɔe mu mpo na wɔbɛfa. Na adifudepɛfoɔ amene wɔn adedodoɔ. Ɛfiri sɛ mmusuo mfifi mfiri mfuturo mu, na ɔhaw nso mfu mfiri fam. Na wɔwoo onipa maa ɔhaw, sɛ ogyaframa tutu kɔ soro no. Na me a anka mɛhwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan, na mede m'asɛm mahyɛ Nyankopɔn nsa, deɛ ɔyɛ ade kɛseɛ a enni nhwehwɛmu, anwanwadeɛ nso a ontumi nkan. Deɛ ɔma osuo tɔ asase soɔ, na ɔma nsuo ba wuram. Ɔde ahobrɛaseɛfoɔ tena deɛ ɛkorɔn, na ɔma abooboodifoɔ so kɔ yiedie mu. Ɔsɛe anitefoɔ atirimpɔ, na wɔn nsa antumi anyɔ adepa biara. Ɔkyerɛ anyansafoɔ wɔn aniteɛ mu, na obutu akontonkyifoɔ agyina. Wɔtɔ sum mu awia, na awia ketee ɔkeka sɛ anadwo. Na ɔgye ohiani firi afena a efiri wɔn anom no ano. Ne ɔhoɔdenfoɔ nsam, na mmɔborɔni nya anidasoɔ, na amumuyɛ mua n'ano. Hwɛ, nhyira ne ɔdasani a Onyankopɔn ka n'anim. Enti, mpo Otumfoɔ atenetene no. Na ɔno na opira na ɔkyekyere soɔ, ɔpɛkyɛ na ne nsa nso sa. Ɔbɛyi wo afiri ahohiahia nsia mu, na deɛ ɛtɔ so nson no mu, bɔne renka wo. Ɛkɔm berɛ ɔbɛgye wo afiri ewuo mu, na akodie mu nso wagye wo afiri afena ano. Ɔbɛkora wo afiri tɛkyerɛma mpire ano, na worensuro sɛeɛ a ɛreba. Wobɛsere sɛeɛ ne ɛkɔm, na asase so mmoadoma nso, worensuro wɔn. Ɛfiri sɛ wo ne wuram aboɔ mpo bɛyɛ apam, na wuram mmoadoma bɛdwo ama wo. Na wubehu sɛ wo ntomadan si hɔ dwoodwoo, na wohwɛ wo tenabea a, worenhunu sɛ atɔ mu. Na wobɛhunu nso sɛ w'asefoɔ bɛdɔɔso pii, na wɔn a wɔfiri wo mu bɛyɛ sɛ asase so nhahan. Wode onyinkyerɛ na ɛbɛkɔ damena mu, sɛ ɔde ayuo afiafi ba mu ne berɛ mu no. Hwɛ, yei na yɛabɔre ahunu, sɛ ɛteɛ nie, tie, na wo nso, hunu fa.